na ose hwede a oye Juaben hene ne dehye ne nua kuma eba Agona krodua ma se oba beton ahwene oka kire abranten se woye monatoni wahyeda ana oba hwehwe ma ne ho so obi ani ha wawuram abedi nsemone ana abranten se wo free Juaben nti wo free Juaben nti die ose hwede eyi abofo eba Agona ahemfie ebra wo ba ye no obeto na nasen anim ampa na yebusa abofo no amane ye abofo no so de tu dwa ene se na ase hwede na asoma ye nse ensem esi ye no ahwe wanimu a onte hwe nti yemra meka nkyerɛ se woni atu apatuo efagu honom na ani bresem nti na nasen anim de to abofo nim se te na ase hwede se ye mpatuo de a ene also fankrai koma no se yo yate ye nso ye bepatuo na kyese ono nso so de aboso ene sa de a de akon na ede ebeba nti abofo ne koi ampa Agona mantonso no ne na nasen anim nyina no eya adwen se de besie bia no ensi wape watuo de agu ho nti oni Juaben so e de beboso na de besie bia de be esi nti okoni mu no a nananom se te Juaben fo koa ne beduru kunkumaja na adane aba wonso na yese adane akọ wonso na omo edi nkuguo na nananom se e de be ntia na nasen anim enya ahotoso se ne ofate ase no we enuro e mafindua de sisi kunkumaja sa enuro no ye de sisi ho nti no nia okato ho ne se obie ni ho no mobesoi akon wa Agona so a obetimi atwa sa nsuo no ababu afa Agona edi Agona so nkonimu da na komfo no che se ne wura ho ne saman na adane ne ho krotua mansa wo chi nipa wi wo kuma se bro no so na wo se me nka nkyerɛ wo se ne kɔbɔ na se etu amane se o ma Agona bɔ a asanteman so edebe ebebɔ o hwɛ yɛn ɛwɔ na Kesse TV na Kesse sɛ o hwehwɛ no ama wadi dwumadie bi ama wa wotafo pankro no bonsuom ono twede ampɔkɔ amyankopɔ wode na ko a enso atena na enema ko twikɔ breman senkwa wo munko ade a twede ampɔkɔ amyankopɔ no na ma beto no nko ade a kunimdie enso be yode enti odofo a wo hwɛ yɛn akyikyire benkyeye so o ha dadwene amane bi a enkɔ ma obi mu mfa so ansa na wafrɛ nana na emum yɛse yareketo abɛbɔ wode ne Kesse yɛ bɔ prekone do kɔ yɛ so de yale be call hospital nketenkete de ene straight away na de ko gi sanse ho na bibia enso ekọ na ekowie anopɛ mwadaroma ya be pie mu ewo Agona na ye be pie mu Agona de a na kyese e ya bakosam wafa komfo anoche ho ye nyina nim se komfo anoche e Agona ene ewukugwa ena wo mu epre ne ho ewo na wo mu ne ekeka ho na ha de ye ba ye nya bakosam pa tisamre me abai na misan teacher eye omona samwa ho kwa na enye yie kura timaba ababeto no se ya ahwefo be kai a ebre bi atwam a ye ba ha no teacher de ye nante ema ne ma hodo akonfo anoche eye ne krom ha nyina no wode ye nante so ema ye kyerkyere ni nyina ma ya ahwefo hwe na wie ye kura no wode ye kɔ ba bi a konfo anoche ene Agonafo edi eye enkra sanse ɛhɔ no ohia abrante bi ene obusa anse dede ye ekosoe eye den oso ye se papa bi de konfo anoche ene wawuo ena ene wo mu brontwene mu no mu tutuatuo saa ɛhɔ na konfo anoche ye sanse no wo tumi na wo no asiwade hunu na twere ampɔkɔ amyankopɔ ne nananom kasa kyere no ntino ohun se na wo fa ase eye siawanim ena saa mre de wodi ni saa wurukasam no ti de ba ye nyina ne se okan sesene ya wono okro ne ehunu na dakamna no saa na wo fa ase no so ye ehunu na dakamna ne ya ba teacher omuna samwa ho na ye ba na bedi nkombo se saa nkomu ya konfo anoche hye no esi na sensi me da me ho aba edin di breto ba kwasi twumasi Mandela na ya bedi saa nkomo yi sende na wo hwen ya bomodne so be subscribe na afi wa share e di ama onua bi ye ba da ye ho aba sisi ya ayefo ebeda mo asese saa mre de mo atwen ye na ya da ye ho enso aba se ne na me keka na saa na me ka no ene ya ba beto ye wura ye omuna samboa ye ba Agona de a na ye nsa kokromote ho mopo tikwan bia so no na ne so na wosie besi ene ye ba ye ene ye kwasi ya da ene ya kwasi de ti wo hwe ne dress ya wo de te ho a na ekyerese ampa oya kan ni ekyerese ampa oya Agona ni ekyerese ampa konfo anoche abusua mu no ofura ampa ti wo hwe a na ni braba wabokokọ kujan enso ebone nsansa bakosam Kesse pa ena ye ba abeka no nti samre de me kona kache na ni teacher ye teacher atwetwe nkomo ye wura no pe mu ache ye bru ohene na wapom te sei abo ade adaroma nyame adom ode ye nko ache yi de aseda ne de be ma no ye ne wonhia ema wondane suban bi adi ontum afrem ne wo chacha mu ne kojan a ebonsa de na asie yo me da wase se de ehuma fade no
asante ekasa tebia obi wo mu ekire se de nipa no osi etie no kre enhie e ma me mfa asa afade we ebi nanso ne de mafa afade yi ni nyina ne se abakosem a ne de ye beka no ya abakosem a emu edu na okai na wote a ede yawo ani awerɛhoɔ ana hye wakoma mu ɔde hye bia na ɔwa asante agona ha a wonim saa abakosem we no wokai a na ɛyɛ nibre ana aba esanse eka de anka agona man boy enti senti a enne me fra kokɔ ni tuntum na ko jan bɔ me nsɛi ɛkyerɛ sɛ yaka ye nananom ebra ohwie wo mogya yɛ de be eguye na nka ye kure ɛyɛ abɔ no enu nti ana ama me efra kokɔ ni tuntum a ko jan ɛsan ɛbɔ me nsɛi esan sa abakɔsɛm no emu odu na yare hosem enti mani abre enti nene me fra kokɔ ɛne tuntum na ko jan ɛbɔ me nsɛi iye no kura to nkyɛn ne yakoside akamamu ana asante enne obi edi ade ede kai nananom niam be ye na fe ya da wo mo ase e wo saa kwan ne so nti mani abre esansa abakosem no emodu yo ayefo yewura amna samwa eno no historian nti da bia ya na nkrofo efrɛ ebusa na se woni no nye interview a ebia niam ahodo bi ebesisi ewom papa yedase ene wafande a wode afa wode bo asanteman ene agonaman enso abaso na sene anam di kan ekan no waboa yen e wabakosem fa konfo anoche enso emu na da ye free ha kono wo kire niam ahodo a konfo anoche eye na agona nyina mamode mu da so gina mu se konfo anoche ye wo no ha ensu a woyeye ye wo ha na yira odom no mo da na ensu niam ahodo bebre na akyekye e na wode yen enso koso ma ya hwefo enso hwebie na wie nde ba ye nyina ne se owuo so e na konfo anoche ene agonaman edi ahyiam a mo anhu no ebiewuo se wokotena brochire se wo fa ahene se wo fa ahene na mo kan kasa bi kire hen se okono asem wo kan yi nyina ne se ne wo fa ase siawanim ono no ofi se waye saa ne ma we nyina sanso wo ye sunsum mu ne nti obi ye bibia ote ti senia siawanim ne ko a obekon ye ne dwumadi a obedi ye de bo asante agonaman Ghana man ensu enyina no na wa me ye hu na daka mna no saa na wo fa ase ne so ye hu na daka mna ti ene yaba na Kesse TV se saa sem ne saa nkom hye ya konfo no kyehye ye no eba mu ana yo wo hene me da wano ase mesan abomidin bi isanse mfare se me bomidin ba bia nan bia ye fra momuna samwa ni fra sante agona ye asene adehye abusua no mu baako ona me free enti konfo no kye eye me nana onana prekope enti me de mensasi me bo e kan pain se ensemo a mo ba ye bɔ mama ne ni anase ye kan kyerɛ ya hwefo ni nyina no eye no kore trudo enkontopo bia ennim esanse ye ne ennim na bɔse eni ba bi ofre eni ba bi a ɔkɔɔye nti ye ka ye nim de ye ka nti konfo no kye sɛ de ye di nkan ka dada no enya ukugwa no ofre enye denchira no ofre enye framanta mu no ofre asante agona asene adehye abusua mu ana konfo no kye de be efre na enokwasem sɛde wabusa no konfo no kye nkomo a ɔhyɛye ede to hɔ ma ne wofa ase sian anim asante memma nyina anim sɛ sian anim eye konfo no kye e wofa ase correct asante man nim sɛ sian anim efiri asante agona disa sian anim efiri asante agona dia esi den uka kye me sɛ sian anim efiri okugwa
esi de okacha me se konfanochi efra okugwa konfanochi efri framantem because an wo fa ase nimpon ene sian animde a na sian anim fra asante agona de a na che se konfanochi su firi ha chanso ntimi nkofiri ho ma na wo fa ase ene firi ha ma ntimi nkofira okugwa ana de nchira ana framantem e ma ne wo fa ase su mfiri agona eno no akire se wo ye teacher ni pa very good insisi so ye so what you say enti na konfanochi nkomo o shefa ne wo fa ase sian anim ho no eba mu e wo bra esemu na ne nkomo o hye se da waka no ya hwefo nso dinkan ahwe se de ono sian anim ama ye nhunu ono na konfanochi na daka mana baby esi no saa nso no ono so ye nhunu ono sian anim na daka mana anase baby a yesi no tinache se aha no wo ma ya hwefo ene akama nyina ate ne ehunu se baby a yesi nipa no eho na frɛ no adakamana sanse bi ebe ye nipa de ne adakamana de ne adakamana baby esi obi no amana no aye bɔ no e di nipa ne hyemu wɔ fam no eho ye adakamana enti konfanochi ye nhunu baby esi no esan de ne wo fa asesian anim eyoye enti na onso hye nkom de to ne so se wono nso so ye nhunu na adakamana esan na wudi a wadi no enti ye nhunu na adakamana na ebaemu na asian anim on ebedi na konfanochi ade ebra ofiri mu ekoye no on ebedi na ade ti wadaroma munim se konfanochi wo wui konfanochi ka kire se okọ odoma nkoma ho ne bofo okọ odoma nkoma ho enti so obi kọ ne doma nkoma ho de a na kyese wa firi atiasefo asase so yenim ba bi a okoye saha ne ekosie no so otuko abrochire so ofa ha sei yenim esanse no enipa soronko ntinkra odema abusua eno no se okọ obesan akọ odoma nkoma ho eno kwasem efiri sabre no ebepem sabre no yenhunu na akomfanochi entenka so ba bia besi sabre enti na kyese okọ odoma nkoma ho ona nim ba bia oyede be okro na sian anim ene bedi na akomfanochi ade bra okọ odoma nkoma ho no eye afe apem ahanson ene edunan ekosi afe apem ahanson ene edu enson eye 1714 ekosi 1717 ana na asian anim ebedi ade na nanom ka kire yense na asian anim esanse na oye de hye preko na ofira de hye fie nti na ne tirimo ye ne de na eniema na twase nkosua firi ne wofa konfanochi ho nyina no ene omo adi kan nyina no na wo mpa asua wamfa anya hwe empanimfo se na ade na ne gye ho eye kwadum eye agoro kwadum enso ne agoro be ye no ne agoro ye bodgege ye ni te se keteni adoa na aha eye agoro a ye bo ne ye gye ne ye sa ne ye de gye ne eye tete agoro adwuma na ni egye ho no nanom se na asian anim sebiemu na ni etra na ni nton no wonfa obi a anya hwe eno nti ne esese no osua firi no ofa na akomfanochi wo no wansua na wompa akom nti wamfa ne ho anwura saa ne manim enso no ote ahemfie ne ofa frɛ no se sian bra na menkyerɛw me niema a meyo na meni ho a daache wonso wahunu se de obesi ede be ayo ofra oma enti ne ba na akomfanochi ba yedi nkan aka ne ho asem aye frɛ no dwira yikwa se mo akai yakai good ne maame ene ba nyimwa na ofiri jamaase no ofa ne ba no ekire no na namonso niema no woye sentini se daachi oni hono a ne ofa asesian anim etimi ware ne ba no ma no eye yie nti so ware ne de a ne wofa ba o ware ne de a na ne wa kire no
enema no nyinaa de be eni so piao no wa kire no enti ebre ni mu no ana na akomfa no che ekra abusua ana sean anim eka ho bi se okọ odomankoma ho no akwaji owuo aduro e de be aba enti okra abusua pa okọ oso obedi nanson se nanson ne nson ya ma obi ensi atumpan so mo obi a entutu mo obi enfra ituma mo obi ensu nanso esan se sean anim nim se obedi ade enti na de bia na ote ahemfie na ahensam ye ne denti ne wofa komfa no chekoye da ba akoda mienu wo ma miensa wo ma enan wo ma enum wo ma ensia wo ma enti oba abusia mane se de adure de no ofanya de obede be obeba biem enti oya ho hwia enye yie enti osietumpan so ana afi otutuo no fredom nyina ana edi su esi so e wa Agona kurodue ma sei enti saa edane mu no na akomfa no chenso wakwaji owu aduro na ode eba enti brono a nanu ye koso eye owu so ekogina ho no oduru bia ye ho na osi abrante bi ana obusa ne se ne die na ekoso wa Agona kuromu a eno nti dede ni su ni atumpan ni atuei ekoso yi adai no se miduru ho a me ba no ni amete ye ne se siaw anim ana ayo saade no esanse o se ne wo fa ekwa akwadwo owu aduraba nenso wakwa a onye de be wo ma wawu enti na akomfa no chigina ho saa ana o kacha abrante ne se abrante mene na akomfa no chi owu adura makoje afi odomankoma ho a me de ebanie nanso esade sian animi wo fa ase ayonti me sign owu aduro na ko odomankoma ho enti ko ne ko kacha ne se de me wa me yan hunu me madaka mra enkoma asem a me kan ye no wa ni so na wa me yan hunu me na akomfa no che madaka mra nti no me ko do mankoma ho saa nso no so sian anim yan hunu na daka mra enti ko ne ko bo na mane enti ampa na akomfa no che esane chi na brantie no so ebai na nsa na brantie no beba no abrantie no ka se soma we die na no edin sanse mpanimfie na mekro mekwa wanhwe ye na mitira de be ato twamiti enu nti enya ade a metumi akọ na akomfo no che e ka se je mi bodua ni woni mi nyina de ho adanse se komfo bia na ma ode ne bodua na de be ana de nam enti ode ne bodua no e ma abrantie no sesa wo kona ba amane ya kinye bia bam na se ye pewaku a saa bodua yi ebedi adanse fa bo ho mprensa wo beyira ama bodua na ka ho na edi adanse sa ampa na akomfa no che ene soma wo nti abrante ne je oba ye o ka saa asem no ampa na sean anim se de na tritra sem ne saa ne maninti na abrante ne ye penadi newu eni nti se de na akomfa no che kire no oyo ne saa pepe ama abrante no eyira ma na akomfa no che bodua no ekai idea dance say ampa na akomfa no che ene soma abrante no e ma ne be boss amane no de kire na asean anim ene mpanimfo na ahia ho ene mpanimfo a na atwa ahia ho no enyina eno nti na ewo se sean anim odi ade esan se de ne wo fani ho adidi ato no nti ne twa se odi ade na asante anansa Agona se de sitie no se wo fani ho odi ade ne yire no wo ware no nyina akonwa no ese wo nso ye de be wo ware wo nyina na asean anim ebedi ade no o se ne wo fa yire no nyina nya de obeware obi a Oma bomrewa nti ojai wo mu nyina afenso na konfanache ne ba eye kunadu dwura rikwa no
se nanka sean anim ware no nso o free jamaase no o free jamaase na sean anim etwa so ware no no ono nso wan ware no eye no ya pa se ni wofa ese won ware no na wan ware no ni nyina ne se na konfa na kyekere ne ba no ne niema ni amane bebra na oye ni nuro bebre o kyere no nti ebra na asean anim anware ne ba no eye ne baba no ye a pa eye nti ne baba no anim guase ka no nti otufiri Agona ekotena Juaben na oware Juaben asante Juaben na oware Juaben ebre no mu no na asean anim wodi ade nti dien ana ekoso sa bre no mu no ana Juaben dehye na ose hwede sa bre no ono na nete adwa so Juaben na ose hwede asante ne yetaka no Juaben hwede ono na nete akonya so sa bre no amu nso na ose tutu ete akonya so ewa asante ya asante hene nka ne sa na sa etu odi nkan ete akonya so enti sa bre ni mu no na ose hwede oye Juaben hene ne dehye ni nua kuma eba Agona kurodua ma se oba beton ahwene tete ne mema na eton ahwene obi a wo hwe mi bia onim abakosem ne amamre bia na tete no ne manta ni dwasa ne mema ton ahwene bebre na owura ne ba Agona kurodua ma se owura no ni din de osan owura no ni din de osan ne nananom boy amane no ni din di osan ene ne ba yaw ene tu kwan free Juaben eba Agona kurodua ma se ebedi dwa eya ahwene anana oton enti ebre no mu no osan ade chen osan fa na ahwene se ode nanam Agona kurodua so na wadi dwa waton enti wonam ahemfie ni mu ho na ahemfie ma ni bi efre no se onfa ahwene ni mra no wonhwe bi na ontobi ampa osan so de ahwene no koi na oba no eto ahwene ni bi no hu sa ahwene ni mu ofe enti o ka kire osan se ontwen na wo kọ emamu baabi anananom yire de be etie wo kọ emamu na wakọ akọfre na nanom yire nom aba behwe bi se bia omo beto bia eno kwasem oba ne kọfre na nanom yire nom bai ampa omo behwe ahwene no omo hu se efe na obia edebe etobi na omo ka kire osan se ye ba no ne enim se ebetobi enti ya amfa sika anyedebe ama ne santi ne kọ anwumre bra ne bra beji usika asem osan kan ye nie osan se mahwini ye die nka memfa mfire o ka memfa mfiri kra nanso esan na nanti mo aka amate medebe mamo na anwumre maba beji misika eno kwasem nananom se osan kodi ni dwa enti anwumre no ana obo ni fiewura mane se efiewura nananom yire no mto mahwini ye bi no muka se anwumre memra meje sika na so benya abofra bia mama soma no akoje sika na bremia anka mani beje ho efiewura no ka kire osan se osan empani se osoma abofra onamu na edebe edwo nanso utirimu de aya na entene ho enti wo abo anan ne ko jewa de e pacho so what said it na osan busa ni fiewura se na nanom emma mu ho de metimi akọ ho ana ana so okay ene ma me nche ochia me fie ko ochia me ho ne ko bona mane na ono obekọ na wafre omo amawo na waje usika ampa
ɔsan tie ni feru asɛm na ɔkɔ na akyea me ho ɔkɔ wɔkyea me ho no ɔkyea me busaa no kwan so ana obusaa ne sɛ na ofiri hene ɔsibo mi firi Juaben na maba kroma na ansa sɛ me bedi edwa ahweniye na metɔn ana na akyea me ke yɛne ofiri Juaben dia sɛ ne ɛwɔ ɔde hye efiri ɔsan na ɔsi ampa me yɛ ɔde hye ɛwɔ asante Juaben na asɛm ɛba ɔkyea me tirimu ne sɛ ɔkyea me no ɔyɛ busuani ɛno nti akonnwa tɔɔyɛ no na nka ɔno so pɛ sɛ nka wodi adeɛ nti ɔne n'aseɛ anim ana na ɛpre na yɛde mas n'aseɛ anim nti na asɛ ɛha no ɛyɛ ne ya nti ɔbɔ ne tirimu sɛ ɔne ɔsan ɛnkɔ maa mu ɛnkɔfrɛ ɛmaa no nananom yerenom ɛmfa no nyɛ de bɛyɛ ɛma no da ɛsan sɛ nyɛ ɔna ɛbɛyɛ ne bɔɔbɔɔe ɔkɔfrɛ ne yerenom ɛde ama no saa asɛm wei nti no ɔkyea me ka kyerɛ ɔsan sɛ fa afikyire hɔ na saa berɛ wobɛkɔ no na ɔhene ne ne yerenom ɛɛsa akwadum agorɔ no a ɔpɛ no na ɔmo sa akwadum ɛɛgye w'ani wofa afikyire hɔ na wobɔ nkɔntene a wobɛhu obi wɔ hɔ na wafrɛ mmaa no ayɛ de bɛyɛ ama wo na wagye sika agya ɔsan deɛ sɛ ɔyɛ hɔhoɔ ɛna odi ni dwa so odi ni dwa nti na akyea me kae no nim sɛ ɔkɔ a ampa ne nsa ɛbɛka ne sika senti a mifra kɔkɔɔ na kɔnya bɔ me nsa ne tuntum yi no ɛyɛ ni brɛsɛm na ɛyɛ awerɛhosɛm ɛsiane sɛ kaadɛ na nka agonaman ɛbɔɔe nananom mogya ahwie gu paa nti obi bia onim saa bakɔsɛm wei no sɛ wɔte a ɛde yaw ɛne awerɛhoɔ ɛhyɛ n'akoma mu ɛsiane sɛ yɛ nananom ɛkɔ ɛsiane sɛ meyɛ de hyie nti no meka saa bakɔsɛm wei a na ɛmeya na enisuo ataataa me nanso yɛmpani sɛ bɛrima nsu ɛsɛ ɔpene wutirim ɛsiane nkyirima sɛdeɛ ɛbɛhu yɛ abakɔsɛm ne yɛ amammerɛ nti no ɛtwa se yɛka na afei yɛtie ne yɛhunu sɛdeɛ abakɔsɛm ɛsi yɛ de bɛyɛ ɛteɛ nti no kwasɛm ɔsan ɛkɔyɔɔ no sɛdeɛ ɔkyea me ɛka kyerɛ no pɛpɛɛpɛ nti ɔkɔgyina afikyire hɔ no ɔbɔ nkɔntene ɛhwɛ sɛ ɔbɛnya obi afrɛ no a nti hɔ apɛ na aseɛw anim ɛhu no ama sɛ hwan na gyina akyire hɔ no a ɔbɔ nkɔntene ɛhwɛ mmaa mu ha sei no ɛhenkwa monkɔkye no asɛm a n'aseɛw anim kaeɛ no monkɔkye no na momfa ne mmara nti ɔmokɔkye nipa no n'aseɛw anim sɛ ɔyɛ mo naatoni ɛsiane sɛ mmaa mu hɔ deɛ yɛnkɔ hɔ mmaa mu obiara nkɔ hɔ gye henkwa ɛne sɛbi ɔmo a yɛasa wɔ mo nko a na ɛkɔ mmaa mu nti aberanteɛ no gasɛ dabi nananom wo yerenom tɔɔ me hweniɛ bi ɛna meba bɛgye me sika n'aseɛw anim ɛsiane sɛ na atuturasɛm kakra wɔ ne mu na sɛbi mu ɔntie obiara asɛm na ɔyɛ kasaprɛko nti no wantie aberanteɛ no koraa asɛm na wamma ne yerenom koraa nso anyɛ de bɛ ankasa sɛ bi koraa yɛ de ne ka ɛno koraa na sɛ nyɛ no korɛ nti ɔka kyerɛ aberanteɛ sɛ ɔyɛ mo naatoni wahyɛ da ana ɔba hwehwɛ mmaa ne ho sɛ obiara ni ha a wawuram abɛdi nsɛmmɔne ana aberanteɛ nso wɔfiri Juaben nti wofiri Juaben nti deɛn ɛhenkwa monkye no momo no nti nananom se ɛhenkwa no ɛkye ɔsan na ɔmo de ɛmɛn ɛbɔ ahenkwa ɔsan nti ebere a owuiɛ no wɔn bɔ nana seɛw anim amanneɛ nana aberanteɛ ni abu no wawu nana seɛw anim se momfa ne nkɔto domponyin ase nti ampa ɛma ahenkwa no ɛtam ɔsan
e de ne koto dompunyana se ye ka dompunyana se e wo ye chi ha ya Edua. Edua kese bia bi edua kese pa ana esi ho dinde kakraka e ho na ye fre ho dompunyana se nti om de ne e koto dompunyana se ana om be bo na amane na onim sese bi mu eto e de be etwa se na de ekoso nyina no sebe tetefuni bi nso e de be ehu enti anyumre no a ana tetefuni ko osan fie na otimu no enti okoye no koto ne ba yawo ana se abrantie na asemu abai wonte no se adan wo papa ana na asien anim ama ehenkwa ya bo na edebe akunu ede na koto domponyana se enti bomoden se wo be free krom ase no edebe wako anya sa na se na tese ne ba wa hanmo a onsoso utiri edebe ebeto enti hwe na wansu wa mobna sesa oniema na fe pa ko krom obi busa se yekum Juaben de se de na Juaben 40 ye ekwane a Juaben 40 ye na me ka kire we kire yen no enti ne bayaw ampa anadwono a nanam so anadwono a no fa ne niema ana tinten nam wuram fraguna han nam wuram ko enti ko pie Juaben ahomache nam wuram anadwono sa yes e ko pie Juaben ahomache enti o pie Juaben de bana esu ana pie ye nti ni ye pu behwe to de suni ko pie na hwede o se hwede chiame efie e wo Juaben asante Juaben na meka na busa no o se menim papa ko di dwa na sien anim ame abo na ku no ana o chiame e de ne ko ahemfie na o se hwede ho asante no itimi ka no Juaben hwede enti okoye no chiame bo amane esanse na supo hina brantie no ntino ontimi nkasa onim de esi ya eno ntini papa yabu na ede ekuno enti eye na ose hwede ya paye oden sabone bo edie na asien anim ayemi mini ekuma enenti wabono ana wame abono ekuni nanka bibia ni a ankafoni edebe eto esanse me no wofa na akomfa no che ya bre e wode nkirakon mu nti nka bibia ni a kafoni edebe eto na nse na asa hwede etire mu onti ase senti asa asem ne edebe esiye nti na asa hwede soman ema ye ba Agona ampa omo ba Agona no omba ahemfie aba behu na sian anim se onso ne mpanimfo edebe ahia bo wo mo amane se de asie ni o minim se mo ate de asie ni ampa omudi nkomo no a na bofo ne edebe baaye enti na sian anim ma atia me bisa won kwa so na abofo no nso bo wa amane se na se hwede na asoma ye ho se ne de hye aba okuremu ye ni nua kuma aba okuremu abeton hwede ama wawu enti emra mebusa wo se no kure se ampase wawu ana se die ne siye enti a ema no eba asa enti nananom se omuma abofo ni pia bonten anom ka che na sian anim se mpanimfo ka che ne se na sian anim yempe asempa bi nkoka nkyere na ahwede e wo Juaben na asemu asie ndi entwa yi yempa asempa bi mfa nkoka nkyere Juaben hene na o se hwede na sian anim amfa ni tranye nti mo fra abofo ne bae na sian anim bo mama ne se ane ampa eye me na me ma me henkwa he de be ebu ni kun no esanse wo ba me mbaabu emma musu de yenko ho nti de wo ye nti na me ma de hye na ebu no e de ekun no oka kire mo no ahen abofo na si yo waka yate ene ye asomafo eno nti ye de amane bo no ebekwa akobo na asa hwede ampa abofo no de amane bo kobo na asa hwede se
ye koye no de na asia anim akanie se unua kuma a ye osan oba ne maamu na o ma ne henkwa ebo no ye de be ekun no in fact na ensene na asa ahwede etirim na eni enyan ma no na onte ase esansa atwoso bi kura ho a nka betim de ye de be amma no sense obebo na kunu eye ni nua kuma senti a eye nana ose hwede ya pa ne se na oye ni nua kuma nti na ye ne ya se na asia anim munyina mukọ ahemfie munyina muhia na watimi de saade we ayo no na ye ne ya nti na nsini tirim nti o ma asem no so ekobo na o se tutu odi nkan amane e wo kuma se nti okobo na amane na se tu ni atumi ni o na asia anim ama ya bro minua kuma okodi dwa okuno na metena ya ensini mitirim nti me ba bebo amane frɛ asɛm no ne busa senti a otimi yo saa anyambra nsɛm no empanisi ya no kwasɛm na se etusu antena asɛm ne so nti wo frɛ na sia anim o frɛ na ɔsɛ hwede a oyɛ dwaben hene eba kumase ahemfie na se etu odi nkan ebusa na sia anim sɛ amane ba na asa hwede e de abeto manim nie na etesen ampa na sia anim egitu mu sɛ no kwasɛm ɔno na yɛ ɔsaade no na ɔsan eba ne mam ana me ma me henkwa no ɛkye no bo no ana owuye no korɛ sɛ saa na ɛteɛ enti ɛhɔ no ana na asa etu ka sɛ sɛte saade a na asia wanya de ne twa sɛ asotwe foforo bia wo hɔ no mo a nka sɛ wo yɛ de wo de ma no esan sɛ wo yɛ ɔhena wo yɛ ɔbaatan kroni nyinaa yɛ wo ma ɛno nti animu ahoho nyinaa yɛ wo ma enti sɛ asɛm ekura asia ma waba mma mu a eni kwa sɛ huku no ɛwɔ sɛ wo ma na asotwe foforo bi na odisua nyansa na watimi abu na kunu de na asia anim wanya de na asa etu na kan saa wo wanya de enti pedwato bi ye de be ekọ empani se no kwasem na asia anim sorry ko pedwato a ewo na asa etu ne hemfo no a o motwa hia ne bi ko so obi enan na odi dwato ne baaye no na sa hwede a nyidwato na antum esan se ade a na asia anim ye no kese watene nsono so nti wa nyidwato na antum nti na sa hwede ka kire na asia anim se ebra na asa etutu odi nkan ete honom se me bo beto me yamu a gise na asia anim enso ede na adehye mienu aba ama me nso makumo mu bi asa nan ansa na me bo ebeto me yamu a me bo ede be ato me yamu na asem na no anyan na asem na no odin enti na asa etu eba asem ni mu ebio ebo na asa hwede amane se na asa hwede wadawroma we de ma menka bi eno kore so obi funkum a obi nyede be emfumu nwa fo wani to na komfa no che hunu se woni no na abre wo de nkirakon mu enyina ye nam woni ne na ekọ woni ne na eba unso woni se ne ofa ase kan ene na asia anim enti se wafuma kuma emfumu nwa ja bibia ma ne nche na ye ntunefo na onko esan na komfa no che enti asema na se etu odi nkan kan ya no anto Juaben hene tirimu
ahefo ema mu nyina kwaba Nana Kesse TV eso enie na Nana Kesse opeso di dwumadie bi ma wo sunsun fam ne honam fam de a hwehwe na kira kwan otafo pankro no bonsuom usi wa taxi rank ho so open na no ya de yi akola akra de obekọ no fie ama ha ne dadwen bi e da so bia no na twede ampokwa anyankopo afara so no wayi afiri ho ama yale ekọ tachimadwa na nsan ya ntobie ne nyina osesoa ne nyina fa bra no ho na enkwa wo nipa kromu na nyankopo so obetena senko ade a ene kwa bia so Nana Kesse nyame befa nananom so ne nkunimdie enso aba enne ye wagona na patu konfano chi asem wa kan de to ho se senia na wofa asisia anim amie nhuru nada kamra no ono so ye nhuru nada kamra na na otwe mu aye bae no ye rom na sam wa kyerɛkyerɛ efiri sa asem no akonfano chi kan ebe mu sanse konfano ye sia anim so ye nhuru nada kamra ti woto aso a efiri si obedi ade na niema bia wo se no osua ahoma so nti wansua na afi konfano chi backroad ni ja no so ware no wanwale no ma ye nua ba ekọ ware Juaben na wokan ya besi se Juaben hina no wote so sabre no ni nua abeton ahwene ye waha na sianim efa kwan bi so ema ye bro no eye de kun no asem no koduru Juaben ema Juaben hina woda no na amfa ho ne ne esi ye bia no asem ne ne moa kopi otumfo se tu odi kan enso anim na afei ho nsem no eho ne edikosi ye ti na ye wura omna samwa ewo ha edika ma na happy Father's Day na afei ye ba abeto aso e de afiri ho asem na koduru otumfo se tu odi kan anim de esi ye enso ewo so no wo ba abeto aso nyina enso de akyere midin di Breto ba kwasi twemesi Mandela me da ye ho abasisi ye ba ye di dwumadie no enso betintim so ahefo beda mo asese mo atwen na ya da ye ho aba samre de ye wura ohena samwa wa ye krado ye ba na omra samwa wa ye krado na ye ba na fe konfano chi ando di sem kan patu ya ba enso aba abaje afri no ye wura ye mo ha wie pa ye buru ne so happy Father's Day ye je so da ye nyankopon asese ne so wakan ye so aka atiasefo enso eho wadaroma ye tie konfano chi aba kosem a agona mo ka amewi aseme nyina atie na mo hunu se konfano chi ofrikrom ha na emum se ne amo kire se bi no mo keka kan no enokro bia eni sa asem no enso emu ena no ye bai part 1 ye beduru se ntokwasi ewo Agona ni Juaben enso entem na konfano chi asem wo kato wo se ne ye hunu dara kamera no ye hunu no wo fa ase enso ada kamera wadaroma ntokwasi akodu otumfo se tu odikan anim de to aso enesai yo ohene yamamo akwaba ya je so aja Nana Kesse TV mo bo adwuma ya bo adwuma mo ya de pa mo hwefo nso da mo ase yo wo saa kwan so se mo ma wote abakosem a onnim na afi osua bibi efri mo mebo midin ye frem mo na samwa ese me mfere se ba bia meko bia na mebo midin ya sanse me kan ni ba na manije midin no nso eho a me free asante Agona eye adehye ebusua no mu ana me free ne santi konfanoche se de da me kano no wo me nana nti nsemo a ye ka fa ne ho no eye no kre enye se bi mu nkontompo sem na obi ntimi ntena abonten enka konfanoche ho abakosem e ma ne nsisi so gese yen asante Agona fo a ye nana no ye ne etimi ka na abakosem no ma ne sisi so pepepe na entrobia nye de be enfrimu emma enti edamo ase wo saa kwan no so se mo nso mo boa na afi wo ma wiase ne santeman nyina ehunu konfano che na bosie ba bi ofri ene ba bi a mokoye eno kwasem eno kre edi nkan aka ewo part 1 no se nana sien anim ibedi ade no se biemu Juaben de hye na o se hwede ni nua kuma betone ahwenie ewo asante Agona ha ema ne course nyina no se de wadi nkan abone tofa no ahwefo ne tiefo ehunu na nasean anim ema yekunu no ema asem no ekopie na nase etu odi nkan anim na eho no na ase etu odi nkan no so sabiem wa antena asem no so ofrey asem no nti ofrey na nase hwede ana ofrey na nasean anim kumase se omra ni enhwa asem no kwasem bi de be ewo mu ampa na nasean anim de ose yoyo ekoi kumase ahemfie
na nana sɛ etu ebusai sɛ nana seɛw asɛm a na Juaben hene dia beto manim ni o sɛ wa me abro ne de hye akunu na sɛ wakunu de hye ne no kwasɛm bɛ na ewom esan sɛ motena se entena ɔte ase a enye yie na sɛ na esitie no kwasɛm ne sɛ nana seɛw anim agye tumu sɛ ayinokre ɔno ne di saa adwuma no ni nyinaa ne sɛ abrantie no eba ne maamu ye ka maamu a baabi a ɔhene nom ayire no ye de be etie nye obia ne kɔ honom nti oba me maamu ana me ma no eche no ye bo no na ye kun nti no kre se beto wani mu a na saa ne tie se de me mayo no nti ɛhɔ no nana se tu odi nkan ka se nana sia we de wa anya de atra so esan se wo yo hene na wo hene nso de kuroma nyinaa ne ahoho nyinaa ye wo ma wade hye ene wo mo nti nka wafum kura na so wakum a wo so mfum ye de be enwa sabie mo nka asotwe bia wo hono mo a nka betim foforo asotwe foforo ye de ama no se de be ya kai dum ato hono na ohoho bia no a onimo mra no o ma meto mra e wa hemfie nanso we de atra so nti pasem bia de eka di nana se etu odi nkan de asem no to nana sean animanimu no ampa nana sean anim so pagya animu na okodwa atoa e wo tumfuo o se etu odi nkan ne hemfo no na atwa no ho ahia no baako ekoso ne nan se wo sere no onkodwa atoa emfa ema no ampa gya atoa ne koi nanso esan se na asem no eye nana se hwede ye nti no gya atoa no wanso gya atoa ni mu esan se na onti ase na bro na adwene ene ne nti ase so nti wanso gya atoa ni mu nti de nana se hwede kan ya ne se me beboto me yemu a gese nana sean anim enso de na de hye mienu aba Juaben ama me nso makumomu bi asa nan ansa na me beboto me yemu a me bo ato me yem ewo kumase ehonom enti nana se etu ba mu kan se we de wadaroma wa unia na wa nso nim se we konfa no che ewo fa ase nimpon nti se wafum akumu a nka we de mfum nwa nka yamfa nche ne ntunefo na fe enyense na ho se de be ya ontumi nyo saa niema no ye de be ebie mu na se hwede ante ase nti asem a na o se etu odi nkan ka ye ne se obeboto yam se wakum ne na de hye bia si anan de ene ye wo de hye no baako pe no kun no nti saa de a ene ye wono nso emfa ne de hye baako a odi mu emfa ne mra na nso kuni bi ehya anan se de be ya obeboto yam nti oka asase mwese no na asa hwede agitumu se wate obeyo ne saa nti mpanimfo atwa hye hono ma na sean animebre se ye mana de aduanan aduanan ne so a onfa ne de hye odi mu baako enko Juaben na yenku no mfa ne nsa nan se de be ya asomdwie ebeba oman ne nyina mu ne nyina atena se e wa asomdwiem ampa nananom sori e ma na sean animba fie na ebre oba fie nananom se obefra busuafo e de to wo monim se de yakosie nie me call ye no de asie nie ni nyina ne se yese me mfa de hye ba o de hye baako emfa ne mra Juaben na ono nso enkunu bi ensa nan na asomwie emra enti ade hye atwa hye na asa busua atwa hye no ho ana mfa ne tiri de be enkoje enti we sori o se ne enyamia esan se aduane ede kontomo ede enti nyamia yede kura mpene me mfa miti nkonkoje saa de we da enti abusua ni nyina kyese we ka na we aka ye hunu de ode ne ti ye de be ekoje akyerema enti wo mu nyina yigu oteame so esan se na ye di nkan ka so oteame no ebusua ni good esan se oteame ne ma saa asem we nyina e ba ye ode hye so akwa adwane enti se nko oteame osan ba besi ni so no oteame de ne call ya anka saa asem we nkema nti esis ye ni nyina kosina oteame so enti oteame so sorry ya ono so se hene ne ha men fa meeting koja kyerema da esan se wo ye no mpo no ye hu na nke ye kan ya anka wontie se di tufu antie sanete se ye di nkan ya ka se na se bie mu ontie asem bia sa enti tiame enso ka se
so ye no se ye tu ne fo se onya ade a hoye na nko ntie nti ono de enya ade a ono so de ntiri be kwa akogye da nti we bon na we bon ye nya de hye bia na so obi a so de ntiri be kwa akogye akyema da bi e ma omutu adwa e ma nana sew anim ekoi ahemfie nti wotete ho adade na yaso nana se hwede nte hwe bibia mfiri Agona enkoi bibia mfiri nana sew animo enkoi enti na echase de abufuo eba aba ni mu enti nana se hwede eye se ne sade a ono so wontena ho saa e ma sabie mu nana sew anim emfa nanim entwitwiri fom fa na se kan nwa nanka eno kwasem esan se wa tutu nanim ahunu se woni sen na woka enye yiye enti won so be kyerɛ ne se won so ye bema enti mpani se nana sew ɔsa hwede eyi abofo eba Agona ahemfie ebra wo ba ye no obeto nana sew anim ampa na yebusa abofo no amane de abofo no so de tu dwa ene se na asa hwede na asoma ye nse ensem esi ye no ahwe wanimu a onte hwe enti yemra meka nkyerɛ o se woni atu apatuo efa gu honom na eni bresem ana obeka ye enti empanimfo na atwa hye honom nananom se omma abofo no pie ema okasa bibi ohwe sa bibi gu na sew anima asom se nana yempa sempa bi nko kantre dwaben hwede se de be ya edi asom dwe de be ebeba nana sew anima amfani tra anye esan se odi nkan ye busia nyina betena se obi ase wonko nti die ba asem no woka ene de be ya ne se ne so se yempa atuo de ene de be sie nya de be ensi nti ye ma abofo ne ba mu nti nana sew anim de to abofo nim se nana se hwede se yempa atuo de a ene also fankre koma no se yo yate yen so ye be pa atuo na che se ono nso so de aboso ene sa de e de akon na e de ebeba nti abofo ne koi ampa Agona manton sono ne nana sew anim nyina no eya adwen se de besie bia no ensi wape wa atuo de agu ho enti oni dwaben so e de bebo so na de besie bia e de be esi ne santi ne mpanimfo nyina suai e de kire se akon ya ye kwanya de a ye besan ye chi ye beboa na afi yakọ akon no na ohene ba ko a no wom ne ye fe na pimusu ansa na pimusu ansa no edwabe wiamo ase ehene na didi ba ko se atufu hene na pimusu ansa ni suai ni mu no mpani se won de wakasi su dua si su pen se ko se obewuo no de nya de a obeda na chi e de ahwe na sew anim da esan se ne hempon eno no nti owuo mu enkwam obeko aye nkunimdifo e de ama na sew anim eno nti na se hwede ene ne mpanimfo ene ne man esuai akon ewo Agona eso na baabi akon ne shaase no Agona krotuo no ho baabi efre ensuo bi da efre ne kunkum eho ana ampani se entokwa no omo shaase ewo ho ensuo ne da ho ene dwaben ene bo ehye eba asaman emhonom no ana ene omo ebo hye nti ye na nteko enom so eba nti duru honom ne ho na ntokwa no ye de be ehye ase enti mpani se entokwa no ehye ase na ekro bi ewo ye nchen ha sei ye fe no abrakaso na sew anim ne papa ana di ho hene na ne papa ne ye fe no nana okofo asenso kwatia nana okofo asenso kwatia nana ada bi eya bodini enti nana sew anim na ne papa no enti na ne papa di ade wo abrakaso enti so hwe mu nana sew no ode shiprenu so oba Agona we de hye okwa abrakaso a we de hye enti ohun se dwaben ne ba eba be kono ono so fa ne man dom ne nyina se ono so ba betai ne ba echi na woni dwaben so e de be akọ enti nana abrakaso hene enso ko frɛ ne nua eye odumase ehene ebe kan ne ho ema omo de dom ebe tai ne ba echi se omo ni dwaben kwa akọkọ enti akon ni mu no na ansana na se hwede ye be sha akon na se no ye di nkan aka se nana komfo no che ne ba ekọ ware wo dwaben
na senti okwa ware Juaben se animguase kan esan se na nasen anim wanware konfanoche ba sene amamre ne amane etie no sene wo fa ba no ne so wo wala sanete enti animguase kan no enti na ofere so obetena kuro dua yi mu enti mane ko Juaben ekoko ware ho enti na se hwede ebesoi entokwa no o ma ye frɛ nana konfanoche baba no eye kunadu dwura kwa no eba ahemfie ebo na mane se de me kwa akoye ni wo papa kromo ni eni se wo mmoa bia no abetim de aboa me na yaye nkunimdifo a fa boa me esan se mage watena ha ama waye yie hwe animguase a nana sean anim edigu wo a oba ha se no yenso ya gewo na wonso waye kama ade atena ha eno nti esan animguase enti ne boa me na yentu nana sean anim esosa na yenye nkunimdifo enti asem a kunadu dwura kwa no eka kire nana se hwede ne se nana hwede wadaroma se miyo se di a na se madam echi ahwe mpapa enti enya de a metimi edebe aboawo ama sa okon no edebe abaso sa nete kunadu dwura kwa ekoi nfie nti wode akon no eba be boss nti okon ni mu no a nananom se Juaben fo kwa ni beduru kunkum agya na adane aba wonso na yese adane akọ omu di nkuguo na omu di nkuguo na nananom se edebe ntia nana sia animenya ahotoso se ne ofate ase no ye nuro mafindua di sisi kunkum agya saa enuro no ye di sisi ho nti no nia okato ho ne se obie ni ho no mobesoi akon wa Agona so a obetimi atwa saa nsuo no ababu afa Agona edi Agona so nkunimu da mre bia rubi obeba bia obedi nkuguo ewe nsuo no agya ho ha na obeka good ha na obeka nti na wo saa ahotoso no enti Juaben fo ne kwa beduru ho kunkum agya ho a na adane aba wonso na ye kubo mo adehye ne titiriw na na pimusu ansa na oye bema mu enti ono na ne di akon na nimpa enti na adane egu wonso atuo ne egu wonso na ye kum Juaben adehye enti ema akon ba yeden ebene so ema Juaben adehye enenti na na asen anim ekosra won wa akon no sabre na ahemfo ne nkobi no mo ofie enti na na asen anim ofie na na sa hwede nso ofie enti omu a no makosra no mahwede ekoso na o masan de be aba no ma bebo ho adwa ewo efie enti na na asen anim ekọ akono na afi ekohwede ekoso no ohunu se kunkum ani nyina na ayekọ yi enti amoja good enti obusa na nasen na na pimusu ansa se na pimusu ansa kunkun no amani ayekọ yi mo piafo oya de enti mema sanete enti mema wabodini na aboni a mede be ma won se osubiri ni se wama nsuo ni ebri aye de be kokọ enti abodi amede ama won no a wodi aka wodi mu se osubiri mo piafo waya de ana nana sen anim esan eba afie enti nana pimusu ansa esan akokoduro ene okun nanu anu odi ne ho a din ti no ene ne ho tucha ye ema sian anim ti no onya abodi ni kan din ho se osubiri nti se wote osubiri a abakosemu na ejina ho ma nana pimusu ansa na wadaro ma yenhwe enei Sedin no ewo ho ma wiamwase hene bi obeba ewo ho edin no ewo ho se wiamwase hene bi obeba obeso na akonwa mu no otimi fa sa abodini no e de ka edini eho sanete enti na pimuso ansa benya abodini osubiri e de ka edin eho enti na Juaben hwede hu a na okuni mu aye din odi nkuguo ohunu kun na ni so enti wode nkrako na se etu honum se na namra meboa no na omuntu na nasen anim so sa senti ne se na nanom se omaye hunu se na nasen anim ate asanteman animu atwea ti wo so atwea wate won so atwea esan se hoka asem no wanfa asante hene ano disem anya hwe ana wasen abu na Juaben hene nso animtia enti se wabu asanteman nyina animtia de a ene na Juaben hene se asantema mra meboa no na omuntu sian anim so sa na omontwe naso esan san asantema nyina ana wabu omo animtia ampa asem ni kodu na osetu odi nkan animu no na setu ka se we die
se asanteman ene Agona ekoko de a na ya anye ni yie esan se yes wo yi Agona ma esan se konfo no chikuro konfo no chi de hye ene sian anim enti sa asanteman nyina ne konfo no chi ekọ akoko de a ene enkura atwe ho nyina beka se yetiri mu oden yeah yegu konfo no chi yegu konfo no chi animu ase de obeye ma asanteman ene Ghana man nyina no anye yefe ane yedi tua ne ka na anye yefe enti we de asante ntimene Agona nkonkoko enti no mema onipa bi aka ho na woni wo mo yede be akọ enti mpani se na se etu eyi atupre hene se ka atupre hene a chese wayi obi se onkosi wanan eni dwuma bi no abodi na yede ebo no atupre hene enti oyi nipa bi de koka na Juaben ho ema wo mo nso ebebo Juaben ema wo mo ne Agona eba betu sa na se wo mo ba be ebe coin na akoni mu no so no ane mu aden esan se konfa no che yes enuru a wo yesi kunkum ajanti no na emu eden nti obofo free kunkum agya hoko katse na Juaben hene eya na se hwede se na akoni mu aden ye di nkuguo ye kwa ne yekodura na adane abaye so ye hunu de ekoso enti empani tena se no se ene osan ma yeto yensa kofre na akomfo no cheba wo Juaben no esan ba ahemfie na se hwede anim no esan se ne papa penso no na one ne nam enti na onim se ne papa very good akire ne bibi enti bibi be ho nom enti na oye nkuguo odi nkuguo no enti wokofre ne ba na mpani se okofre ne ba ye no still no ano opese nyaade a obeboa ama Juaben etu ni papa kuro so ye de be esa adi nkunim enti wo moa enti nananom ma opie e ma wo fa adwene se ne saade a yenko akono ne yenkofa ne kunu mrafie na yenkofa ne mma a woni ne kunu nyanso nye de be emra hemfie na yenkum enkoda no se yekum nkoda ne de a oyo obatan obey pese obekire sanete echiwade bi e wo ho a eno nti wo modi ngugu no obeka ampa amkofa ne kun efra kono ba hemfie omkofa ne ma enso ebae na se hwede e ka kire kuna du dwira kwa se osi kuntunu hwan a ne ntira na eko wo fra Agona eba no wamfa hwe ama nti wo besan akọ ne nsansa saa aha na aba ye nyame ayo odoma benya mma ne kunu emma ne de emi ankasa me de ya nti wo besan akọ nti nkoda no mekum wo mu nti abrafo momfa wo monko na monkokum wo mu nti bra wo so mu odo mu ko no empane se kuna du dwira wi kwa yam hye no na wo tie mu ka se na wo sre ne mane de onfa wo ho ye de be enchewo na obet bua ama waye nkunimdifo ni nyina akra ne se na nasia onim ehu ahida so ye de be ewonimu esanse wa gu nanimu ase ewa Agona ama wantimi antena ne krum ema wabetena onu ne krum enti no esanse abufuo ne enti no obeboa Juaben na omadi Agona so enkunim enti o se me papa ti ase no wo ye mafidua de hye kunkum agya ho enti asem o kan ne se obi ye ni hono ma obesai kun wa Agona so obetimi enkunimdifo da enti gise yekotutu mafidua ni nyina ye de be efiri ho ansana se mo betimi ayenkunimdifo a mo ayenkunimdifo enti anwumre na ma menipa na yenko na minkotutu saa ne mani nyina esanse mina ne minim ba bia ye de be ode ehyehyeye ampa da nwumre na se hwede eyi bofo ene kuna dudra wi kwa ekoye kunkumaja ekotutu saa mafidua ni nyina ye de be efiri ho enti na de chie mu no entokwa ne hyase no ana afi edane ba Agona de be eso enti na ekuni mu ayeden afei Juaben ko ba Agona eman mu wo ko ba Agona eman mu wo ye nkunimdifo enti no abofo efri ekoa no na pimusu ansa soma abofo efri ekoa no bebo na sen ani mama ne se na de asie ni o na se de okon na dane abaye so kuna dudura kwa amia tutu mafindua ni nyina de be efri ho ento kuna dane abaye so a ani enyan enu nti o se memfa nko wiamu ase bonko
abodan bi wo honom ye no de asanteman kura betimi edebe akom na fe boaboa wodoma no ne fom kope hintabia se de be ya wadehye se de be ya okon no ebene so a ye mefa wo ne nkonwa ne agudie ne ne me ka ho nyina ye mefa nya de be emfa nko enti ampa obofo no ede nanasean anim ene na ho kafo nyina ekoi wiamo ase ba bi ye fro bonko ebuom good ede wonko si honom pe hintabia ede ma wo eho enti obofo ne baaye na obebo na napimusu ansa amane aye osubiri amane se na mede wo mokọ enti se die nana abo ho edebe adwa ewo ba bi a oka se memfa won enkro no nti akon no egusu a na empane se akon ni mu no aye nana sean anim ne papa a oye nana okofu asenso kwatia oye abraka so hene no ye kum na ne dom pa ne dom odom ba ne ye kum wo mo pa ema oman no a okosa no omu nyina kakakrebi ema abraka so man no ebo ahwete nyinam nwuram eno nti ema abraka so hene eye nana sean onim ne papa na aban a na obo no osesa na aban a na obo eka ebo se bia anse otutene no wokọ a aban a ye mmonie esanse ne ba ama ne man edebe abo nti na ban a di ne bachi sanete na ban a obo ebesine ene se awo akumio awo akunuo esanse wadi ne bachi ama na man ne man edebe abo senya ne ba anka ne man eda so yedebe eho nti ebesine abraka so hene aban a obo ene se awo akumio ne santi okono ebufa agona so agona di nkuguo ebufa agona so no ye chi na napimusu ansa eye osubiri ye chi no ewiamo ase hene ye chi no na empani se ade etimi esi kona no ekon no emutete no mframa agona my boy yes agona my boy unhunipa ewa agona na mframa jampantu bia empanisi yenim ba bi efire so follow the kwan hanu ma wonton bia ne esi ekwan mu hono no eho ana mframa ne be gina ye etete entokwadem ti we gina ha obi antimi mfa mframa ne mu nya de be enko ne yonko ho ba se ne Juaben de wo wura agona ana meka no wura agona esanse konfanati enuro no ye na firi ho nti omo bunka mafa agona so wura agona ti sam frema no ene tete entokwa ne de be emu nti ye chi na napimusu ansa e de ne ko Juaben ema na Juaben hene na se hwede e ka se atopre hene mfa ne nkokuma se no mfa nkodi adanse no ma amane se ya ye nkunimdifo eno kwasem na atopre hene de nana sean anim osubiri ekoye na okobo nana se etu amane se eko asoma me se me nkonko bo Juaben hene no yaba ya ye nkunimdifo na eho enipa ya chi wo mo eniye na sa enipa we no di enko ni muntintiman pa ntinana onie nti edie be ne be ye no panifo atwa gina ahia se ne yemfa pimusu ansa osubiri yemfa ne nkoto pam na adade anan esi edura ya wone sepo ne akuno afiri honom enti nananam se achiamefo nanasa abrafo ne de nana pimusu ansa koto pam a wo ba no wa hunu hwe krofia mansa so ofiri hene aba be chi enipa odo nko ye ne bi ese won anaso okumo mo pasa entamane ne koi kuduro tumfo enim se nana ede ne koto pom aye bande asie ni okrofia mansa wa be chi mu bia awe no pasa enim ba bi ofiri enti oguso a wo bo amane no ana oba bi nso ede amane ye de be eba to aso di sun bina buei obenso mu me bakro enti ebusa ne kwaso nana
mama ne nyina sa me ne me baba akwa afuo maba na wo so wo fa nwure akoto agu aba kurotwi amansa ache no e de ne kɔ me hunu ba bi ode no ye de be afa amade bomu a na foforo nso de abɛbɔ so enti mpanin se kurotwi amansa chi nipa maako nko a enso e okuma se ese won pasa kumwo mo pasa enti na tese asɛm aba na se etu hu bi da yente sa se me mpanin nsɛm da na sa de we se die ofiri hene fa ana waba o di sa adwuma we se enti no mpanin se yakɔ abisa yes enti nana o se etu odi nkan eyi abɔfo de nsa ne kosua esoma ase yenkɔ krache dente ho na yenkɔ busa senti asa asɛm we de be asie because e bi nsi da ye hunu bi da e wo ye man mu ha sei e free bra ye betena ha ye hunu bi da enti ampa abofo ne ko krache dente bosom ho na afi okwa abusa no ne abosomfo no kan yanse monso mo ka ho bi enti na sa asem na ye de be asie no na ne nyina ne se na komfo na te se ne wura ho ne saman na adane ne ho kurotwi amansa wo chi nipa wi okuma se bro no nso na wo se me nka nkyira wo se ne kɔbɔ na na se etu amane se ɔma Agona bɔ a asanteman so ye be ɛbɛbɔ mpanin nsɛm ɔmo ka kyerɛ no nti bosomfo ka kyerɛ no se ɔnkɔbɔ na na se etu amane se ne wura ho na ɔno na edi sa adwuma no enti so ɔma Agona bɔ asanteman so ye be ɛbɛbɔ enti de waya ma asanteman nyina nti asanteman ankai a ye hye ne man asie ye tɔ ne man so wure a ye hye na asie enti wonkɔbɔ na na se etu amane se de wono komfa no che wakan de be enie na wonfa we nso ntaato onyi pimusu emfiri epam na so yi pimusu firi pam die a ene saa enema ekoso no ensi biem na mum so okum pimusu die a ene wono so asanteman so de be ebebo na se oyi pimusu firi pam a won kan kire santeman nyina kro ni se obi ensi pampim e woni kro to na afi won pra kro ni mu nyina fa nkogu pampim na de be echi tete no saa netie ya pra musuo nyina de be efi ho tete no saa netie enti so wo ye saa nyema we di a ene de asomdwe e be ba santemem anya saa onno komfa no che onna na santeman so de be ada enya hoto eno nti obofo no esan koi no de amane nyina akɔbɔ na na se eti odi nkan amane na ɔbɔ na amane no ampa ne ho dwiri no ne yemu hye no enti osoma ma yekoyi pimusu efiri apem ebai na ɔka kyerɛ pimusu sɛ yesi ye nyina enie ɔbɔ ne nyina de kyerɛ pimusu na ɔka kyerɛ nsɛ me de ho an de be akyɛw kɔ ne kɔhwehwɛ wo hene ne ka kyerɛ ne sɛ ɔmmra mɛkyekyere Agona man biem na wɔmfa ne dɔm ɛmɛsom me asɛm a na sɛ etu odi nkan ɛka kyerɛ pimusu no sɛ wɔgyaa no ɔnkɔ na ɔnkɔhwehwɛ ne hene good no nka kyerɛ ne sɛ ɔmɛkyekyere Agona man bio na ɔmfa ne dɔm ɛmra mɛsom no na ɔma ne nansa deɛ bɛsie biara no ɔmmra mɛbɔ na maneɛ isan sa asɛm a ɔte firi krache dente ho no na ano ɛden na wɔpɛ ɛkwan na ɔbɛfa so a saa ɔhaw no ensi bim na asomdwie ɛbɛba ampa na pimusu ansa ayɛ fɛ no subiri na ɔsan yɛ tufu hene esi so esan sɛ na etwa sɛ ɔde amaneɛ no ɛkɔbɔ na seɛw anim na ɔno so nim baabi a na seɛw anim na ɔwɔ esan so ɔno ne ka seɛm fa ne nkɔ saa bea ho nkosie sɛ de bɛyɛ a obenya na asomdwie ampa na pimusu ansa ayɛ fɛ no osubiri na ɔyɛ atufu hene na ɔyɛ wiamo ase hene ɛbae na ɔbae no kɔɔ bɔnkɔ ampa ɔkɔtoo na seɛw anim ɛne na no ho kafo nyinaa ɛne ne fiefoɔ ɛne ne mpanimfoɔ fa a wɔn ka ho nyinaa sɛ wɔn yɛ dɛbɛ ɛwɔ hɔ asomdue wɔ hɔ na bra na seɛw anim ehu wɔn no mpanin sɛ wɔn ani gye wunie ɛdeɛ na esie ɛdeɛ ya kyew abɔ pam very good ɛdeɛ na esie wunie ntina wɔ pɛ na no de sɛ ma yɛ dɛbɛ ɛtie na mpanin sɛ na pimusu ansa ayɛ bɔ na bodi ne sɛ osubiri
na afi oye atufu hene e de amane nyina ebo na nasean anim na oka kire na nasean anim say senti e de mitira kyemenie komfa no che abechi kumase man ni panson na osesa Agona man bo a santeman so e de ebebo enti wayi mafiri pam se memebo amane na menka nkyere se bra na ebetitira Agona man biom na fa odom ebra besom no na asemo a na sean anim kan se me sean se me san akọ Agona na makotitira Agona e de me dom akosoma santeman de ene nka mefa ha ya na makokwawu akotena ho esan se na ase etu agumani mu ase wa hye me man wa bọ me man enti me nkọ Agona ne enkọ Agona kyena me nkọ se etu efie ne enkọ kyena enu nti fa amane kọbọ no na pimusu ansa e ka se asemi eden na ase etu kura nso yi abofo se omonso ni etire na omonso mra mehwehwew baabi a wonso ye de be ewo enti se me konde amane kọbọ na omonso abofo ne ba behu na omkọbọ na ase etu amane se ye kọ ye hunu a e de asem ana meka ma betwa nkontompo enti we die na ano eden we die na odin enti mpani se na nasean ani meka kire na pimusu ansa se ene me ne wo ba ya apam na apam a me ne wo ba ne se ukọ no se uhu abofo ne se omo ba ana se wote wo mo nka se omo wa ha tutuo ne mamente na enya apam se ampa abofo ne de be eba na me mpe baabi nya de be emfa mpe baabi emfa na Agona de me nsan enko hobiem enti wonne na nasean anim eye sa apam yi na empani se ansa na pimusu ansa eba no na nasean anim asoma na hokafo a ono mo koe no ho baako a ye frɛ de kyereme se kyereme enko kwae ni mu na wonkope enam emfa mara na omomfanye biribi nya de be eni enti na pimusu ansa ama me to kyereme obae na ye so kɔ onam kwae ni mu wura ni mu e kɔ akɔpenam e de abre na nasean anim e na hokafo a ye biribi e de be edi tetene ka no atumdie tese de be ye aduane ha edi na afi e de adwodwo ye kra enti na bofo no so kyereme ono so kɔ wuram enti na pimusu ansa ahunu saa ofo no enti bra na pimusu ansa nam kwa so a wo kro no empani se okoto akokote bebre sa akokote wo honom se enya bɔhyɛ pa apam a me ne na nasean animaya nka okote de pesa dori o ma dori sa de nka me kum bi nam de bi akoma nana no mo de aya atumudi na so mo de aya aduane e de be edi enso e sign apam a me na apam nti no bitutuo ya wa hwe e be ha adwene nti mame nko nti osi so se o de be okọ nti mpani so osi so okọ ti na chi etuo ten nti mpani se ana pimusu ansa tie mu ohwan no nti nipa kro so je so kyereme eye me kyereme adai ya hye mra se aha ye ntutu ana se dabi na momene na nasean anima ya apam e wo tuo ho se me tutu a e kasa kyere no e kyere ni bibi enti omo ne ho adwa enti kyereme tie mu ka se ene na nanso le soma me se me mra nwura mbepe bibi nya de be mre no no mfa enye nkwan enye de be eni enti ene wadaroma tu Amerika na kobo na nasean anima mane se nya na atutuo no na emuma ya mekyereme a osoma me na matutuo no nti nya wo na waye de be watutuo no enti ko aka kyere ne se manya nam ni bi mpa me de ye de be ebre no empani se na nas pim usu ansa e de osia e go Dominica so wo kono akobo na nasean anima mane tenye bibia na esi na nya ono na atutuo no nse bre etuo ne toye no na nasean anim so ye de be wate nti ono so bobo ane doma no ntentem so pese obepe ohun abo ohun adwa nti mpani se saa bonko honom no botan no wo honom amana bi dem donko saa amana no asanteman nyina na obetimi aye de be akom nti woto wani no
wo hunu se ahoma bi sa ho ten ekọ bipo no apampam into man abofo no nyina na ho kafo no nyina afore ono nipa otwato a wono so de kakra froye na mpani so froye no otwa ahoma ni mu ema ono nso ekọ amana no ye de be emu ema ono koka na ho kafo no nyina ehwa ahoma ni mu ema obo a na ahoma no achoke no menka ne saa obo ni mini kokata ebo na de be ano enti na pimuso ansa duru ho no oto ani a aha na sian anim ne na ho kafo de be ewo na mo wai wo hunu obi a enti na abo ne krakra okotire na obetire wo hunu obi a na da di asem ni afei empani se ohu se bibi sokoko afei opeje nani a saa ahoma no a omofa aho omokoye no na nasean anim twa na soso emoja na ese ahoma chem no tete ahoma chem ana ne ka wase twa ni a eso moja nti ohunu se soso moja kokko nti ode ne sa hwe ne bo se nasean anim akamna mu na nasean anim ama awreho ede be akame nti ogina ho a wonhu de wo ye ne ho no o se otini bi se osubiri na wonye komfo no che eni ana asanteman komfo wonyi ni wonkai asem a oka se de wa ma ye hu na daka mana no saa nso na o ma ye hu sian anim ye hu na daka mana ana osubiri nti wonye asanteman komfo eni ana de na komfo no cheka se sian anim am ye hu na daka mana ba bi esi no saa nso no so ye hu na daka mana ba bi e de be esi no entiji okomfo pani e de be edi na ba bi a omwo no daboni bia de owaso no obete se wo mo egoro e wo ho omo ba tumpan wo mo goro e wo ho de owaso no opese otie no se oben obo na no a obe de be obete dede na de owani epese ohunu ade enso no so nso ben ho a onso be hu na ni so e de be ade entiko ne fama ne ekop bo otumfo ntimpani se na pimusu ansa e de amane e bai na obebo ni wura amane o se tu odi nkan amane se na ampa suma me se me nkoka nche mi wura se omra ba bi o hye bia metetere ne man metetere ne man na ye mra me som ampa bi ko hu no me bo na amane nanso ni esie ni o ye hunu ba bia na asean anim ene ne doma de be afa omo ayira e opom ho ya hwehwe wonyina ye hunu ba bia na asem a oka me gina ho na me di awreho di abobo no me te no asom ye de be enie na asem a me te ye ne se onye asantuma komfo anachi eni ana onyini ni ana se oka se ono sian anim ne ofa asian me hu na daka mna ba bi esie no saa nso no so ye hu na daka mna ba bi a onso ye de be esie no nti asem a me te no masom no enie nti daboni bia no se so pese ohunu ade a obo na no a obehunu na pese ote so a ote waso susu ade a ukọ ho no ma obete nti na de esie nie ampa empani e wo wi amo ase ese saa semo esiye no eda so aye adwuma besi nne sa okobọ nkọbuo mu a dabone ye nkọ ho obi bia no abekọ ho dabone no asemo ato wo behunu wani su ade na wo be fie a wo kan ya tim na wawu na esiesie masese obi a nkọ ho dabone nkọbuo no mu bio nkọ ho dabone nso na akwa obeti dabone nso na akwa oti dede ene wona oben eho no no se dabone bia no omo te se dede koso wo henefa ebuo ni mu amana ni mu omo te omo ben amana no ano ho no omo te se dabone bia o te se ye dede ye bontu ye bontwene na che se asemo esiye no no kre
nti yenko hoda bone emfa ye ni nyedebe enko nkɔhwe bi kokɔ na akɔhwe a obafi a ubewu nti ebesi nne saa de no da so kɔso ɛwɔ wiamo ase bonko buom wiamo ase bonko buom nti asɛm a na akɔmfo no kye kan ye sɛ me na akɔmfo no kye sian anim a me wɔfa ase no sɛ wa me yenhunu madaka mana no saa nso na nso se yenhunu wadaka mana no ebaamu ama yenhunu na sian anim na daka mana ba bi esie no so kɔ baamu a ba bi esie himfo na yentumi nkyerɛ sɛ na asian anim na daka mana nie yentumi nkyerɛ sɛ na akɔmfo no kye na daka mana nie so mu nyina ya ahemfo so mu nyina ya ahemfo kɔmfo no kye wɔ hena ɔtɔ so 9 sian anim ɛyɛ ɔhena ɔtɔ so enum ɔmo mienu edi Agona hene enti yenhunu o madaka mana ɛwɔ baamu nti asɛm a na akɔmfo no kye kan no ebaamu ɛbɛpem ennedɛ enim baabi esie sian anim enim baabi esie na akɔmfo no kye ɛwɔ Agona mamu ha saa bakɔsɛm wei mpanimfoɔ enim sɛde esitie enti ebra ɔde amane nkɔbɔ na ɔsɛetu no na asɛm na no ayɛ din nani ehwan ne bedi Agona hene Agona man so na abɔ yi Agona man abɔ hwan ne bedi Agona hene asɛm a wakyekere Agona de ne dɔm abɛso ame abɛso me enti empanimfo atwahia ɛka sɛ kɔmfa no te ba japa ɔno na ti Kumasi nkontia ya oyi asantema so emusue ɔte ha enti na ɔsen onim sɛ ne yɛnkɔfa japa mrai na ne onkodi ni papa ade na afi onkɔti Agona de be emman ampa mpani se yɛkɔfa japa de ne bai sɛ bedi nkan ka kyerɛ sɛ kɔmfa no te ne ba ne japa a ɔyɛ bipo ahene so onim de go yɛdi nkan ka ho asɛm nyina enso enim enti yɛkɔfa japa bai na jabo yɛde amane ne bo japa no ɔno nso so ɛka se da bi ne papa krom di nya de obetime di hene de be ɛwɔ hɔ na ɔkai sɛ sanete ɔkai sɛ ne papa ɛwɔ fa ase foforo bi ɛwɔ edweso ayɛ fɛ na aduagye nti yɛnkɔ ne yɛnkɔhwehwɛ no yɛbɛhunu aduagye ne de no aba bi di Agona hene na watekyere Agona man ama Agona man enso so afa ne ntoma efra ampa ne ampa yekokyini na yɛkɔhwehwɛ na aduagye ampa yehu aduagye ɛwɔ edweso hayai na yɛde nana aduagye enso ɛbae ɛba bedi Agona ehene a ɔtɔso nsia a obedi Agona hene na nana aduagye bae no ɔno nso hu sɛ Agona man abɔ na de hye nyina we afa yɛhunu baabi obi awɔ nti ɔna no asoto fam na ɔte sɛ made hye bi atu akɔtena ha ne oyi bɔfo ne akɔfo mo de ɔmaba me nkrofo bi wɔ ha na akɔfo mo de ɔmaba me nkrofo bi wɔ ha na akɔfo mo de ɔmaba ɔde saa kakra saa na Agona man san yɛ Agona man a ebisi saa bre Agona gyina ne nan so a ɛyɛ Agona enti abakɔsɛm a obusae no sɛ obusae a na sei anetie ɛyɛ Agona adehye asene adehye ana enim ya abakɔsɛm etimi ka ne sei ɛde kyerɛ enti sɛ yɛ ka abakɔsɛm yi a na ano meka sɛ na de yaw ne awerɛhoɔ ana aba enti sɛ ohuma ɛno kwasɛm pɛpɛɛpɛ Agona man boy esan tɔkɔ a ɛnam na naseɛn anim so ɛni dwaben ɛko yɛ na iye nkuguo anase di nkuguo no ɛma Agona man boy enti obi bia no be te saa bakɔsɛmi no anas onim saa bakɔsɛmi no sɛ oka na ɔte anas ɔkae a na de yaw ne awerɛhoɔ ana bɛhyɛ na kuma mu enti sɛ ohum afade sɛ kɔkɔ ɛne tuntum a na senti ama ho mafade no mafa no esan sɛ ɛyɛ ni beresem ampa esan sɛ Agona man boy ne sa nyame adom ana Agona man esan gyina ne naso ebiem yama piaw na yɛde wase ahwefo we de mempɛsɛ mebusa question bia afiri mu ti mo a mo hwɛ a na mo hyɛ na mo subscribe a anaasɛ mo subscribe na mo hyɛ a mo comment na mo de beba no yɛbɛgyina so
na afi sasɛm bi wɔ hɔ a na sɛ mo pɛ sɛ yɛsan betwa toa so a betwa ɛwɔ mo comment a mo de bɛba no enso emu ɛyɛ Nana Kesse TV nko a ɛna obenya abakɔsɛm wɔ enso afiri nti ne yɛse hwɛ yɛn sanse yɛdwumadie ɛyɛ abakɔsɛm ɛna tete ensɛm nneɛma esisisisi ya me no mienu ya anteɛ na yɛ nhunu ne ya pɛ obi a nyamenom de nimdeɛ ama no sɛ yewura ɔmno asamoa na yakɔ na kache na wakyerɛ yɛn bibi medin di Breto ba kwasi twumasi Mandala ti yɛkɔ ɛnɛ yɛ Father's Day mɛma wakwanya na agonafoɔ munkroma akoma akonson mo adehye bi a enei wo mo nyame adaro mo mti ase no wo nhyia bi wɔ hɔ a wo de akyia wo mo yo nana me da no ase said ye wadi nkan aka no me na ye agyanom da ye bo abaso mo abaso na omo hunu nyuma pa omo nso aye ampa wo omma ho nti me fa sa akwanya so na wo ankasa mama happy Father's Day na wo jada kronkron that's pa wo ne waye e dia ma Ghana man wo de enipa ba wiase ama Ghana so enye won so mfaso enti nyame nsirawo wo bra wa bre wo mba nyina ho o man kwa tenten na tumi to aso a titibo yie ne fa ma Ghana man na onsoso emra mfaso ema oman no enyina na me fa kwanyen so na Agona manto nso ni nyina meme wo mu nyina me mu nyina mo so happy Father's Day wo mo jada kronkron nyame onsira bema bia bema sebie mo ye na sede na meka ho asebia enya sebie mo bema ode ne baba na oyi nani se wonhwe ne ma ana se wonfa ne ma enya hwe no enya omo asem na meka ne mo meka bema omo ne mofra ba wiase na womo asinkuden ana se womo de anibre ene wo yaw ekom ahwe wo ma na ne de wo manso aba ni patitiri no saafo na meme wo happy Father's Day onyame nsa saafo ni nyina na omo ni wo breso ade na omo momo aba mu da biara da omo nto aso a no mo nye nepa no na onyame ebesira wo nyina eye Agona manto nso no enyina ye ma mu nyina happy Father's Day. Teacher ye ma mo ene kasa na ye kwedie nam so me call landing abrochimem na makonta ya asare enso asare bi akon me ma so happy Father's Day wo moane anamontu a wo de bra abusua no na ne krakra mu no madwuma wura na na Kesse na o ya ade yie no wono nsa so ena ye hunu saa ne ma we nyina ti won so mama na happy Father's Day afei ode me ba wiase teacher kwabia wasonoma so yaw onso me ba ma be ma happy Father's Day afei mi engineer me ne no nam engineer wuli oni ho a metu anamo bia enye yie sabre ya yete se nua ena yedi we bra santeman ti mi engineer so me ma happy Father's Day mi so twere ampokwa am yankofo sa afisa amre no wawo na wie ye ne de teacher omuna samwa de yenuma seda ye de bedawo na madwuma wrase ode wase pa emrepem no ono so ebehia ya nti ahwefo monkai se bonkobuom ho no a nana sianim ekokae no kwambia so no ye bekọ ho na yakotie ne ho enso nyina yada mo ase yama mo no hwa a enyado